Yera Kedi and the mother Tanase RC Roman the year 1995 Mampong Dwomoh Echia RC the year 1995. Yera Bentronic and the mother would say Agro Crown. Said the Agro Crown work in 1,000 Ghana cities. I can Sikano 10 million. First Athletic Bank Ghana Limited. Boom Kacha Bentronic 2,000 Ghana cities. I can Sikano 20 million. Bentronic and so. Yera Bentronic and the mother would say Dasima Agrochemicals. Dasima Agrochemicals by 2,000 Ghana cities. I can Sikano 20 million. Kwabra Shuapa Agrochemicals. What by 1,000 Ghana cities. I can Sikano 10 million. Bro Regional Crown Officer JJ Boy said they were working 1,000 Ghana cities and can Sikano 10 million. Yamami Juliet Ababio or US Dwakasha Bentronic in the 1,000 Ghana cities and can Sikano 10 million. Nana Juma Najuma from London Dwomoh Achia Eric Trollis, Rene Azuzu, Bentronic Conti, and Dwomoh Achia. Dr. Shila Amadou, Dr. Shila Adamu, Rene Nikunu, 1 by 1,000 Ghana cities, and Kanisikano 10 million. Yamami Kurani, Wune Wumani Diamadana Mutie, Major Jumo, what a team Kodami and no, Stadium Kodami, Womukani 600 Ghana cities, and Canis 6 million. And it Yamada, you better than Tayne and my son, Hanyati, Nanukete. Nana watch Yami. Madam Mambeti Yamanato Nananom Ebusia Emma Adophonia jump for Mijam Acrobia Santicoto Hine Otumfo say to have a bill a Santimera Otiko Koso Ninti and a Michinaha and Che. And a Bema Bernard Kwesi Dwomoh. On a night, money a bushia de bed down of him, so say. On one papa. Metal retard G.K. Dwomoh, the friend in Timothy team. And Opano, Obia no water for G. Hope Bia be whom. A fair Fediane, a Santia Mamla Santihene, and Mammy Bay Jan, I did in Aquine. Or say, ye, no, the Jessica San. I was out of only a jump for Sutinity. Some may buy was only a common son and some pennies so this young quack were granny. And President had what it told us in our room. I'd have only a jump for months and with Sumane. Yera Bentronic said your Pimso Cassani. Or said the ex was said, I'm Benum Sicase, Tratu and Edward, a mobile bunkunta. The Bessie, Nana, as if Yamon Famedan, woman, chef, see him. No Pimso, I may bear you, so Menante Siena, Medamas. Okay. Ejawiase Yesu dia via Pimunina president Ejawiase Yesu dia wedura wochia yaman akwaba bafo kwankusi otumfa nkwobi ahene ye wedura wochia yama bafo kwankusi akwaba Makosa Agrochemicals ono so wedura ochia
Afu Kenya say number 2 my hene. Ni just hene. Ojiadia Wakujiadia Wadua wacha no akwaba. Nana Kwame Adusai Nana Kwame Adusai Wadua wacha. Rifikin Enterprise. Said a Rifikin Enterprise. What can you? 1,000 Ghana cities. 1,000 Ghana cities. I can see 10 million. But Johnny says so. Said your name. Me, 110, what can you? 2,000 Ghana cities. I can see 20 million. This is Francis Kofi. This is Francis Kofi by 1,000 Ghana cities. I can see 10 million. Paul Obo Apadwaire Nana Temkrai Adakwa Otosumi Ansa. One and Panum for Dwomoh. Paul Obo Umpanwaine. You read Dwomoh. Mr. and Mrs. Achampo, London. Domukacha Najumonie, 1,000 Ghana cities. I can see 10 million. But Johnny Kennedy Amada now would say, Wobibini black man. Said Wobibini black man working 1,000 Ghana cities. I can see 10 million. Desert Lion. Desert Lion. Sadia Desert Lion working here. 1,000 Ghana cities. 1,000 Ghana cities. Mr. and Mrs. Chubwako Diasiu, I'm a Desert Lion, 1,000 Ghana cities, and can scan 10 million. Najumo Bentoni can so. Then, Bambuachi Enterprise, Bambuachi Agrochemicals, or by 5,000 Ghana cities, 5,000 Ghana cities, and can scan 50 million, 50 million. But when it can so.
Nana Kuradu Yado Kumanin Kura Hene Na Kuradu Yado Kumanin Yamakwa Hina Kwaba Nana Kwasin Kansa Jabna Badia Kuchachu Nama Poimoni Yamano Nana Kwasin Jabna Badia Kuchachu Nana Yafi Apo Ababio Sawansan Na Yafi Apo Ababio Sawansan Yera Magdumfe Akwaba Akatache Global one president Nameya Duma Ononso Yawada Edi enemy Ubedini ni apeni Ena Wachoda Edumenya Ehene Ewo Womase Na Rafi Ababio Apo Sawansan Bulldog Yama Bulldog Akwaba Na Rafi Ababio Sawansan Honorable Sampan former mayor KMA Yera Samuel Pine Yamana Kwaba Nana Rafi Ababio Sawansan Nana Rafi Apo Ababio Sawansan Kwabri Himai Hine Kana Bajiji 3668 that's 2-1 Gigi 3668 that's 2-1 what's the crying I need your mother Nana Rafi Apo Ababio Sawansan Yera Bama say Kajo Brew Banana. Bama say Kajo Brew Banana. Boka Shaba Tonic in year 2000 Ghana cities. 2000 Ghana cities.
So now for agrochemicals, we'll catch up on 20 in here, 500 Ghana cities. And can is kind of 5 million. So for Eric Pepra, we'll catch up on 20 in here, 500 Ghana cities. And can is kind of 5 million. Bama Sai Kwaja Blue Banana, we'll buy 2,000 Ghana cities. Kadi, when in Indiana was saying, one Abaya. Akwasi ready, when Akwasi ready 2,000 Ghana cities. Adu Poko Abu Klein. Adu Poko Abu Klein. Bobu Kacha Mame Kranine 5,000 Ghana cities. 5,000 Ghana cities. I can spend 50 million. Obusa Swasra Apple. Dan Boachi Dankwa Agrochemicals. Dan Boachi Dankwa Agrochemicals. Bokasha Banchonikinie 5,000 Ghana cities. 5,000 Ghana cities. I can spend 50 million. Where you go? One in an hour. Said yeah, one of 1,000 Ghana cities. I can scan 10 million. Kedi, as soon as you know so. Yara Abajumani Demadana would say the Lord Trusting Ministry, Accra, 1,000 Ghana cities. The Lord Chosen Church, Kumasi, 500 Ghana cities. Yara Edward Dunphy, the 1,000 Ghana cities. And Kanisikano 10 million. Electronics, Wakachab and Tonic in here, 1,000 Ghana cities. Yara George Moore, classmates, the year 1988, when they Dwomoh here. Anglican Secondary School Superclass 1995 year group. When they Dwomoh here. Yara Eugene Dwomoh and the Dwomoh here. Said the Rites, I catch up and Johnson here, 500 Ghana cities. Said the Nana Buguhima, Wakacha and Nachumo NDA, 500 Ghana cities. I can scan 5 million. Yara John, Awa, Oferu Chrome, and the Accra John. A row by 2,000 Ghana cities. Makosa Agrochemicals, 2,000 Ghana cities. Tachiba.
Sadia we are more Sichibama Hene, Natural Bokodia, Wadra Wachia. One in about penny and then penny for. I said it to next club. Bob catch up and try to see there, Uno president. Won by 45,000 Ghana cities. 45,000 Ghana cities. And can this can 450 million. Royal Golf, won by 40,000 Ghana cities. 40,000 Ghana cities. And Kanisikano 400 million. 400 million. Yara and Dwomoh, and the mother now would say Garrison Primary. The year 1987 won by 600 Ghana cities, and Kaniskan 6 million. Bafoko Kusi, Otu Kobiaine, said about 41,000 Ghana cities, but 20 cents also. Kevin's Cosmetics, brokerage and 20 senior 1,000 Ghana cities. His lordship, Justice Wasai Kufo, High Court Judge, or by 500 Ghana cities, but 20 cents also. Combined Traders Association. Agogo Presby Women's College of Education said they more than 1,000 Ghana cities and a Dwomoh in Soso. Victory Baptist Church, Yara and a Dwomoh now would say 1,000 Ghana cities. Sister Rose, the Okasha Mami Krani Nema Foreigns, whereby 500 Ghana cities. Doctor was able to run in Abusia, Bobo Catcher by tennis and Indian money, 2,000 Ghana cities. Said the Amama can be 500 Ghana cities. I can scan 5 million. But 20 cents also. Environmental Protection Agency Authority Head Office Omedwomoh EPA Dwomoh Akwaba. Yo nananom abusuafo adafonom enche ya ana mo hunse Kumasi Anglican Senior High School ya to satene be chia fefefe ye ba ya yenua Eugene Dwomoh a owo Canada abrochimem ya classmate no ye ne na wie Kumasi Anglican Senior High School 1995 ntin ye ba ye kura yensem tete hode no million mako enum ene Tasek, the year 1989, where about 2020,
and no Dwomoh Chia. Yomakwaba. Banbochi Dankwa Enterprise. Banbochi Enterprise. 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. I can scan 50 million. Waiba Yaya Professor. Waiba Bochi AJ Wayne. Professor Doctor. Waiba Bochi AJ. Don't 500 Ghana cedis. I can scan 5 million. Grace Outreach. Yeah. Yeah. Grace Outreach Church. Grace Outreach Church. Yeah. Okay. Grace Outreach Church. Dwomoh 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. By 20 cents so. Dr. Randy Abbey. Dr. Randy Abbey. One of the SEO. Ama Ghana Cocoa Board. Said Dr. Randy Abbey working here. 5,000 Ghana cedis. I can scan 50 million. Mr. Emerson Jawu, the Ark. Mr. Emerson Jawu, 2,000 Ghana cedis. But 20 case so. Mrs. Papa, Nanaya, don't catch up and 20 cedis. 500 Ghana cedis. I can scan 5 million. Honorable Samuel Pine, former mayor, MKME. When you are Kofi Abuabi, Dwomoh 2,000 Ghana cedis. Bishop Divine Ajay, 1,000 Ghana cedis. Akadisikano 10 million. Yaya Bua, what do baby? What do Babushia Ebaya? 1,000 Ghana cedis. Akadiskan 10 million. Nafia Kunadu, Asante Achim Agogo, Dokacha and Ajumonye. 500 Ghana cedis. Kontra Babanin, Nafia Kunadu, 500 Ghana cedis, and Dwomoh is also. Yara Dwomoh, and the mother now say, Tesek, 8-year group, Tesek, one buyer, 1,000 Ghana cedis, and Kanisikano 10 million. Mr. and Mrs. Amwati do catch up and 1,000 Ghana cedis. Bantoni Canadian Madana Antibi, one in the Bushobo USD, 500 Ghana cedis. Mamiya Martin, or US, Brokacha Bantonic in here, 2,000 Ghana cedis.
and Kaniscano 20 million. Chum Belema don't cross. Chum Belema don't cross. Where do I watch here? Yama Chum Belema don't cross Akwaba. Sam Dako. One of the SEO Amada Kufams. Sam Dako. SEO Amada Kufams. Where do I watch here? Ekwe Ponsa Kwaba Oba Ekwe Ponsa Yamu Akwaba Mrs. Kakraba Mpe Yamu Anuru Akwaba Nanu Kete Mama Enti Adoye Nemu Edu Professor Bentronic and the mother na wutie Nana Juma agrochemicals mu nyina one professor eno no what aduane kasa na aduane so tene kasa ye Bentronic obetimi ni bode banche menkan akabom amana ye aduaba baako Enimti and we professor in agrochemicals. Ashanti Tennis Club. Ashanti Tennis Club. When I one president said the Ashanti Tennis Club. Omokacha Bentronic in here. 45,000 Ghana cedis. 45,000 Ghana cedis. And Kanisikano 450 million. 450 million. Professor Bentronic and so and two near Munada Ashanti Tennis Club. Yame Wishamo papa. Among the amount, Domukacha Professor Bentronic in here 3,000 Ghana cedis and Kanisikano 30 million. Yamishna do for papa. Said the 4 girls in Tennis Club. On Kacha Bentronic in here 2,000 Ghana cedis and Kanisikano 20 million. Yame unshon pa. Osaje for akwasi juma and the mother na wutie arsi the year 1995 mampong Dwomoh can 500 Ghana cedis and can scan 5 million. Yamishlo and the mother wa do be now the aba Professor Bentronic carried the mother now say Uniaman Womo Kenyati the big sets 1 by 1,000 Ghana cedis and can scan 10 million. Top Golf group of companies your catch Bentronic in here 3,000 Ghana cedis and can scan 30 million. Environmental Protection Agency EPA Accra Dwomoh can 3,000 Ghana cedis and can scan 30 million. Sefa NJ Anita Hotel Nabwajua one in Yamba Dwomoh can 5,000 Ghana cedis and can scan 50 million. Bosiako Agrochemicals 2,000 Ghana cedis and can scan 20 million. Bentronic also
Karamba G 9375-19 G 9375-19 and the mother what's the coin kutu na dofo nyakwan enko yakosu bobibia kwaba abushedo bibia se wadoso nko amada na die yamishira mo pa wado ebi ani de mada na wo de aba okay Bama say kwajo bru banana de wokanie 2,000 Ghana cedis and Kanisikano 20 million. Dan Wachi Enterprise Lokacha Bentronic in 5,000 Ghana cedis and Kaniskan 50 million. Leia Kwaku Apia 1,000 Ghana cedis and Kanisikano 10 million. Sofo Eric Pepra 500 Ghana cedis and Kanisikano 5 million. Bantani Kennedy Madana Utie Money Matters London said Money Matters can 500 Ghana cedis and can scan 5 million Nana in so na konto in so Yamisho papa Okay. Nano yes. Said your papa a fierce sapon. What did his own near a war essay and a funny Nema me Ephraim Yama me Grace. Akumene Wafrim Adom Dumiania Yawadea Edi enemy Yabed Dano our chapatre on one if you're na Yajina Swessian Yawada. Na na memene danon so yatena se ewo Kumasi Sports Stadium Heroes Park Kumasi Sports Stadium Heroes Park ne anom ya mama Grace na chiris kansa gina so ayen abrampo ye ne kwasiada yakwa tena se ewo ono ankasa ne fie ewo Chapatre Estate sadia efia sapon woni ne nuanom ne abusuade ne suo ese adofo nie Nankopon ye aduma yewode ye di enimi na memenda ene ne kwasiada mumejam no na onye omame eyiye Tasek the year 1989 one abaya 4,000 Ghana cedis and Kanisikan 40 million Bentwan sense so The best contractor. Cross. Wairiba engineer nana atapaku jataba wawani. Wairiba engineer nana atapaku jataba wawani. Obra wachia. Satire de manuno. Wairiba engineer nana atapaku jataba wawani.
Yamana Kwaba. Yara Kosie. When they do the management, 3,000 Ghana cities. 3,000 Ghana cities. I can escape the settlement. I'm trying to do so. Why they buy in Chiniana Tapakuja Tabawa Wane? Nana Dwomoh Bantwani Kennedy Amada. Na would say, Ajariasi, yes, to the VIP. Said ya, Ajariasi, yes, to the VIP. And Santima Pon, and Sam the Shakun Pen was some no water, no water, no one Brasia. Ajariasi, yes, to the VIP by 4,000 Ghana cities. I can scan 40 million. Honorable Francis Asenso Wachi. Nipi, Wadra Wachia, Yamana Kwaba, Bantama MP. Najumani Diamada, Nautia, Uniaban, and Nachamo, Holland. Said that an Nacham work at 1,000 Ghana cities. And Kanisicano 10 million. Yo sabre ye biso Oscar Samso entai ene kwa praso hene na natin kwa da kwa to so miensa ene ne mpani e ba bechia e sabe na natin kwa da kwa ato so miensa ono ane kwa praso hene ono ane kwa obo epo no hene ya barima kwa bina ampadu ono ne ya obo fo nyina hene a o UK ene twa mu no ya nana ba sapon kwa umi aso hene no odutwa mu no eye nana ado bosom ono ne ye Ogo Kro bia ya santua Ajusima Nana ya santua no afane wana no Ajusu Kro ya santua na eba no Office we affect na eba no Asraba wo fedua wo ba be se wo sani tu ogu abrafuso abamujonu ojo muto kwa ebretu ase Kro bia ya santua no Ajusima wo do wo chia Kro bia ya santua wo fedua Jena wo fedua ya de fanda fo fanda se ko fo be wi no Kro bia ya santua wo ba be se sani tu ogu abrafuso Momu jojo mtoko ebre tuasie. Kobe ya santua. Webra watcha. Yabana kwaba. Yo sabia na nanu bisuchi anya discuss amo no eto aso. Ebo bodi ni free na nothing kwenda kwa auto so miensa kwa ebra so heso. Ade ebedru. Nana ado so sesi ade ejina no kwa wo abitifi adako hene. Kwa wo abitifi adako hene. Ane Nana offering katia ono ane ya ahantana di kro nana no nyina keka o monsase se dom kasa kire okunafo abusuan kae a ade atomani obusika aya 1,800 Ghana cedi ye de call kan de no 18 good million if I talk can no ba bia be dia say MC be haman Nata da ine ya radra wasia na de binsra Nata da ine ya mewra kwaba Kada maji 9375-19 G 9375-19 Yan kabiem a press for some chair no amani ajojo cartais Reverend David Frimpong Baptist Church Papa Edra Wachia Yamana Kwaba Na Dwomoh Bantwani Kennedy Madana Utie KS Transport
Nana ni dema dana utie. KS Transports 1,000 Ghana cedis. Nana is also. Joyful Agro Services Limited. Joyful Agro Services Limited. Bokacha Bentronic in here. 2,000 Ghana cedis. 2,000 Ghana cedis. And Kadisicano 20 million. Yim Are Ababio. Yim Are Ababio. Asura we are pepper no. To didn't even tell you such a in the club. Aba and that was say Yim Are Ababio. That was saying Yamo Kwaba. Joyful Agro Services Limited, 2,000 Ghana cedis. Jim Are Ababio. To I didn't even answer. I teach you the crow, Ama, and that was it. I had to say, Yamashama Kwaba. Yama me Ellen White. We do a watch ya. Yama Ellen White Akwaba. Okay. Any dear mother, somebody ever can say, Super. Any dear Mesra, Agrono, in Chamaya, now you say Adoya, Eba, now you say Mawa for no, any of my, any dear mother, Mesra, and Cagrono in Chamaya, now anything. Terry, Nana, Dwomoh, any dear mother, now would say Grace Baptist. JHS, the year 2003, won by 2,000 Ghana cedis and Kaniscano 20 million. Fort Garrison Primary,
one buyer 750 Ghana cedis and a Dwomoh is also. Joyful Agro Services Limited, don't catch up and join us in here, 2,000 Ghana cedis and Kanisikano 20 million. Now Dwomoh and join us and Idiamada, now would say, and Chai, and Nana free Apple Ababio Sawansan. Nana we are free Apple Ababio Sawansan. Kwabre Hemai Ehne, Wodia Kuna Washa, Wana Kuya, Ututuanu Oba, Utuajana Oba, Utubuanu Oba, Ho, and a Santin say, hey, Beme Yasawa and sign in the Wenyadini Sawan sign. Do you can hear 5,000 Ghana cities? 5,000 Ghana cities. I can scan 50 million. Nana Kuna Hene, Nana Kuna do Yadom Kumanen. Sadia na kuradu here don't come in. What catch up and 20 in here? 1,000 Ghana cedis and Kanisikano 10 million. Alaji Musa Damala said Alaji Musa work at 6,000 Ghana cedis. But 20 cents also. Offered from driving school. Nanu photo from. Nanu photo from. Now you mind a photo from any dear madam. Mumiatia doye. Mumiatia doye any dear. You can't know what's up, baby. Say, Auntie. Amawa from so far any dear mother. Yes, somebody near Mano Echi, MIA. Press way in any fine. Workla. Okay. Press way in yo. Baba Kwasika Kari. Yamo Akwaba. See you. Ama Donima State Compress. Said you offer from driving school. Work at the 6,500 Ghana cedis. And Kanisikano 65 million. Eric Danso, the catch up and 20 in here. 2,500 Ghana cedis. And Kaniska 25 million. Vida Chum. Dear Vida Chum. What catch up and 20 in here. 3,000 Ghana cedis. And Kanisikano 30 million. And share Rua Agrochemicals. And share Rua Agrochemicals. 2,000 Ghana cedis. Nijina Siba 20 so. Yamishopa. Na chiribua kodi ya wiabosi chidomire. Boka chebe 20 near 2,000 Ghana cedis. And Kanisikano 20 million. Adadi mensa wabaya 3,000 Ghana cedis. And Kanisikano 30 million. But 20 cents also. Waiba kusi apia. Na masu kwata mahine neba. Waiba kusi apia baya. 2,000 Ghana cedis. And Kanisikano 20 million. Koja chei obaya 2,000 Ghana cedis. And Kanisikano 20 million. Gaida obaya 5,000 Ghana cedis. And Kanisikano 50 million. Gaida. Ghana Agrochemicals Dealers Association. Dwomoh Kasha by 5,000 Ghana cedis. DCOP Ajem. Director of Police Administration. 1,500 Ghana cedis. And Kanisikano 50 million. Kwame Atachi. Kwame Atachampon. Alaji Ponsa. Wedu Awachia. Gabon na Kwaba. Wasadi for na yire abusia achia kete Sabre Mr. Dananimo Achia me penny Abrimpo Adishie Na mahima oduduo bribi yasramu manidiem enso niama enenam ejomi
and so more anyama and nam a jump. Sabre, ain't no better catch me, what I roma. And so, woya. Oh, yeah, eh. Ye ni muku, ye ni mujani oh. And so, a quanso, now Dwomoh so woya. Oh yeah, eh. Ye ni muku, ye ni mujani oh. Oh yeah, woye be me, bema ye bema. Na Dwomoh ye bema, ekuoma ye mema, wasimprimu ye bema, bema yire ye bema. Na Dwomoh yire ye bema. Odudu obribi ye bema, ekuoma ye mema, ye kure. Bema ye bema, mawuto ye bema. Abeti ye bema, ma ye mema, bedonta ye bema, ba ye bema ire ye mema, jodi ye bema. Eddie Obuo Ekwanso Mesrano O Mayre na Mayema Brempon Wadudu Obribie Abainsi Anamu Nananmo Yemamo Mesre Mwatiame Penny Ento Atiame Nina Bobby Moasisha Bekumni Nifa Bible Swaduma Hobrasieni Ahantani Yanachi Wadia Asante mai so say and no man can do this sumna swadi ebefie no odi fie de ebesumna so ade kase yetrini moja ye boye mu ase e mananan mo da wroma ye gina ha ma kokodrufo wokuoba wo simprimu a wosiampa wonsa abuo mu amansai aniwa wodudu obribi ede ne yade yeye wodufo chiose amansa kase yetna ne so ne aginyunu yade nyina bamtrebo na Dwomoh abakuma ba wosiampa yenka ne deche eprekopeka ho wosi asante bema wo kukurufuru katachie no baby owo bia no twedi ampon wakata nani a wabie na son wotie na yitiam ene wosi na yeyi a etwato yegyina ha ma ekoa ensonomo efri pese ekosika kire atutuprumu emmema yire emmema sabie buru yakon humaso a wosiampa yedi bi esoso ne enye kasafo ye ka bema enye bema ne bema ne dia mansambo afo edidi wosiampa na yuwo mu kase ma mansai so edidi ni bottom eka ho na chese na Dwomoh bema eye ne ma eyiremo ene ekase yi wo pie sieti pe wo balusi mauto wukru bem Dwomoh emamu pie si odudu bibie bema Albert a wosiampa mansai ye pukohwe no etire ni ani tipa wosiampa wo tutri ma mansai di na tie katachie bebe baby a wo bia wo yire dafo woso wo pagya ne nsa wo yi wo ye wo papa wo yechi ama mansai nyina ehunu se wo bema na bema na wale no wo ye bema yire ene wo kasa prekope eka ho ye se gyina ha bia mo gyina ha ma mansa boafo wo dudu obri bia wosiampa enro nyina ehu na wosiampa ne yekeka bom ne yekeka yetiribom na wosi wodidi man so mansa so amansan tipa se yensa beko ya no a
na wɔsi aduane pɔ so bɛsɔ na wɔtwa di ampɔ wɔbɛtɔtɔ nsuo kɛseɛ agu so di a akɔkuo nyansani a wɔtoo ne bo aseɛ na wɔkɔɔ sukuu pɔn yɛbɔ ne din kɛseɛ de professor ɛtoo ne din soɔ bɛrima a yɛbɔ di bɛnadeɛ yi ɛnɛ baabi a wɔ bi a bɛntronic wɔdodoɔ biribi a wɔsɔ wɔka bɛnkan ne bankye ɛne biribi abom na yɛ aduane baakoɔ wɔte ahaban ne ahaban bɔ so a na dawurumɛnti no ne yɛn nyinaa yɛ didie wɔsi yɛka ɛnam papa so a yɛwi a wɔtu wɔsi ampa wɔn ankasa ne nnuro kɛseɛ gu ba adwene no wɔnyɛ kɛse kura mpa ɔbɛyɛ kɛse aka ho na tie nyinaa aboafoɔ no yadeɛ nyinaa no wɔtɔn nupa a wɔsɛ menkeka nufo ɛmfa mom katakye baabi a wɔ biara no mesrɛ ɔbɔ mmɔden ne pagya wo mu wadaworo asante bɛrima na nnɛ bebree twitwi yɛ kɔn yɛpɛ wɔhwɛ ɛsiane sɛ wodi ahyita santemaa mu nyinaa amansan soso ahu eti wɔsi ampa wɔn ne kɔbene korapɔ no mu yɛnhwɛ kwa yɛnhu sa awerɛhoɔ mu ni na ekunimu di abotire deɛ wɔsi amansan yɛde bɛbɔ ɔprɛko pɛ ɛka ho di a na bɛrima na ho tɛdi ɛkɛseɛ yɛfrɛ no bɛntrɔde bɛrima na adwuma ɛnɛ wɔ yere dɛfoɔ yɛbɔ ne din asonaba wɔfoo na wɔdi adwene tɔ yɛbɔ ne din soso asakrampɔ bi de hyia yɛ mu na ne kyie nkwanta na ayisɔ yɛsi nye ɔbaa ne ɔbaa wɔbaa pa de ma mpɔnten ba deɛ wɔto ne bu ase fufu adwene tɔ de kosua du mmienu egu soɔ wɔbɔ kahyire kɛseɛ na wɔsoa bɛrima ɛhaw na wɔde n'atwa nsu ketewa ɛde n'akɔturu nsubire mu kɛseɛ aka ho yɛbɔ ne di a na kyerɛ sɛ ɛyɛ yaadwu bi kete ɔdodoɔ biribi ɔbaa juliana amansan nyinaa te ne ka nwomra seɛ ni pagya wo nsa wate na bɛrima yere no wowɔ tutaafoɔ ɛtaa wɔakyi prɛko abusua susu di n'akyi a yɛma ne mu apia ɛsan ɛka ho ɔbaa mata bɛrima george sɛ samanhyia manya wo ankamadi ntwo abaayɛ a wɔsɛ metɔ me bo aseɛ na wɔsesa bi mi kunu wɔforo mampɔn bepɔ a masɔ n'asen prɛko pɛ no ka ho katakyie yere ɛyɛ bɛrima george wɔsɛ ne yere mata wɔsɛ bi so mɛka biri ama mansan ate nkadeɛ catherine sɛ manyi ayɛ na te sɛ deɛ maduru baa nte madwom mantɔ biribi a adeɛ ɛfoɔ te sɛ tomatoes ɛne nyaadoɔ deɛ mɛtɔ bi na adwomɔ mo adaworo ma mo ma yɛ da tete mpakyi so ne deɛ bɛrima ɛnɛ sisa medɔfo nie eti awerɛhuom catherine ɔka biribi papa bi akyerɛ me deɛ felicia na adwomɔ wɔsɛ ne yere no bɛrima ɛyere no wɔebɔ ne di prɛko pa na kyerɛ sɛ ɔbaa felicia ne kunu bɛrima kwasi wɔsi ɛnɛ na adwomɔ sɛ manka biribi ankyerɛ wo a na te sɛ deɛ ampa ɛnyɛ wo papa no ɛso agya ba no sɔgyaman ba no bɛrima ba no deɛ amɛka biribi aka ho na kyerɛ sɛ abigail ka akyire atutupunu mu ɔno so ne kunu bɛrima terry sɛdeɛ nɛ mmaa nimonyamfoe anɔpa abusua nyinaa bɛyɛ adwene nananom bɛyɛ adwene yɛgye wɔn piaw ɛsan sɛ nye ɔbaa ɛne ɔbaa ne deɛ wɔ se ampa wɔ sɛ nsupa ɛde gu ne kunu so na sɛbi ebunu no adane abodwo nsuo na ɔde asie n'ase ɛprɛko pɛ ka ho ɛwɔ ahobrɛaseɛ mu awie yi nananom atena ase ɛnɛ yɛ bɛbrɛ ne sua ase ɛbɛbia na ɔkyena ɔkoɔ simpia sa nanan sɛ ɛnɛ bɛntweneboɔ ne nyansani ne nyansapoduo ɛne asante bɛrima na n'ayi ase ɛyere no mo kasa ɛmi yɛ te nka ka ho ɛsan sɛ nyɛ yere ne yere ɛna wɔsi nye kunu so ɛne kunu ekumpa ɛne de wɔte sika na tete wɔyɛ ne ho adeɛ ɛde nwura fitaa abɔ ne ti aka ho deɛ ɛmɛ esi nsuo ne ye nananom ɛnyɛ nsuo ne nsuo the glass water sɛ wiem ɛne america yɛde ba ghana ha na wiem sakra prɛko pɛ deɛ yɛ nsuo ne ɛsan sɛ yɛ kunu no mo bɛrima bɛn ɛdɔm a ɛdi wɔkyi ne nananom saa bere yɛ wɔ biometric system computer wɔ yɛnsɛ de kurom nsuo de mmerɛ mo mmerɛ dane na wodane wo ho bi di a ɛnɛ ɛde afa mfidie kɔ so yɛda ne glass water yɛde som ahɔhoɔ yɛde sie nkumafoɔ so yɛde bi asi mmarima so yɛmfa nsom ahɔhoɔ ɛprɛko pɛ ɛka ho yɛnsɛ ɛdi kan deɛ ɛtɔ so mmienu wei nyɛ champagne de ahotam ɛne yɛde champagne kɔ wei yɛ the red wine ɛso ɛka ho the hunters ɛdi akyire Heinekens ɛso ɛdi akyire ɛnɛ deɛ club foɔ daworoma yɛnya minerals yɛde biribi kakra bi di aso mu ne nyinaa yɛ aburokyire deɛ ka ho yɛde yɛn nsa papa wine ɛde ka ho kojak ɛka ho ahemfo deɛ yɛwie yɛ chivita ɛka ho exotic active man ɛso so ɛka ho nsa wɔ nyinaa obi bɛbi sa second drinks ɛwɔ he ɛso asantefoɔ nwomatire mmienu tikyi mu nan
ɔsɛ mɔmɔ Sunday school for kwan yɛmfa candles enyi wɔn ayɛ mɛɛma ɛyere no mo ɛna ɛkasa eti yɛde nsapa a yɛde nyina fitaa bɔ wɔn ti ɛde di esie di a yɛnsa ɛna etwa bi wɔn ebia ne yɛkunu no mo yɛni bɛyɛ yɛn teta kɔma yɛnsa bɛsa di a ɛnɛ yɛkunu no mo yɛni bɛbere di a ɛmɛ yɛ bɛgyina brane yɛde nsan nyinaa ɛsom ahɔhoɔ aka ho yɛaforo doa ɛyap so puduo mmiɛnsa wei ɛna wɔsiampa ntoma yɛde nsu ɛde ka ho nisuo ɛsoso ntwada ɛsan sɛ yɛ papa ododoɔ biribie na adwumɔ ebodo nsia yɛbɛgu na burum na nanom bɛpagye mu adehyia ma ɛne ɛwɔ awɔ mu wɔkoa ma deɛ yɛnsu yɛnisuo gu fam a yɛkyiri ɛyɛ musuo di a yɛnyɛ afrodoɔ yi na yɛnyɛ mpipi yɛkunu mani wɔ nisuo yɛwie so a yɛnkyɛ bi ɛma obi bi asan sɛ na nanom de wɔn anim onyam wɔn mpaboɔ kɛseɛ kyiri yɛ kɛseɛ ɛde aba nyɛ yie bi saa no yɛgye wɔn pia wɔde a yɛde ne nyinaa ɛbɛyi wɔn ayɛ ɛhim aka ho adehyia nso yɛde ku di akyire na wei na bɛrima bi anaasɛ ɔbaa bi di akyire wɔsi mɛmɛ deɛ mo yere mo ayɛ na kyerɛ sɛ mo gyina brane yɛbɛbɔ mo ho mpaeɛ ɛte sɛdeɛ wɔsɔfoɔ bi na ɔbaa kasafoɔ bi ɔkɔ gyina baabi na ɔbɔ mpaeɛ wɔsi awurade ma n'adwumɔ ɔmɛ wale me prɛko pɛ ne yiri so gyina hɔ wɔsi mi kunu wɔ yesu ma ne mɛyɛ me ho adeɛ ɔbaa kasafoɔ kasa eti wɔn ho yɛ ne mpena odi n'akyie side chick wɔn ho si ɛnyɛ ne ho adeɛ wɔn nso gyina hɔ saa wɔsi awurade ma mo overtake anointing na me nsa ho na me mɛgye ahoɔdeɛ yi ɛmɛɛ deɛ wɔn yɛ mrs wogye yɛ nyɛ yie wɔn ankasa no yɛkita yɛ certificate ɛna ɛka ho awade pa ɛna yɛwade wɔn mo penti asase ɛna hɔ ka yɛkasa brane yɛdukui yɛbɛbi sasɛma wotɔ woda so bɔ abet wɔsɛ wɔda so bɔle yɛbi sɛ ɔbaa adwuli ɔsi yɛbɔ ne di yɛadwubi ɛba apa no ɛnɛ kunto pomponi ɔkɔtɔ fɛɛfɛ wɔsɛ bɛrima bɛnne wɔsɛ wɔda so bɔ me ɛma ne boro so ɔbaa mata George ɛda so bɔ no na Catherine Ernest ɛda so bɔ no na Felicia ɛso so da so bɔ bɛrima kwasi na Abigail ɛso da so bɔ Terry dia yɛda so bɔ duku nie nananom asanteman osuachi yebose ɛka ho tuntum wɔsi ahyia da ne nson ɛnɛ nananom de gu yɛ kɔn ho yakobedwa ase yɛwie yɛ de fufuo ɛsoso ayiaye obi hu obi fie saman nananom yase bɛsa bɛhyɛ yɛ yam yɛ asebo edi akyire si ɛda so bɔ yɛ kunu no mo ɛma ne boro so yɛde yɛ matches yɛ broja nananom anɔpa na natani bi ɛna ne yɛ so awie yi nananom bɛrima wɔ ba kɔn ma wɔgye nsesa na yi ase yɛde matches nketewa kɔ na bɛrima wɔnyɛ nsesa wɔ bɛrima yɛbɔdi ɛte sɛ n'adwuma ma mɛrima kantinka yɛbɔ ti konyam na ase nyam bɔtɔm nyam sisi nyam ɛso bibi a ɛka ho mɛrima pɛni yɛgyina brane di a yɛ matches ɛne yɛ burogya yɛde bɛyi yɛwie a ɔbaa nyɛ ne homework yɛ wɔyɛ kasafoɔ wɔsi yɛmfa nhyɛ ne kura no mo wɔn ni akorafoɔ wɔn ankasa akorafɛ ɛna wɔn aka wɔn ho abom ɛna wɔn yɛ wɔn akyi ni hɔ wɔn anim ni hɔ wɔn yɛ the only one mrs only one wɔsi baako pɛ ɛde a yɛnyɛ matches yi yɛase kɔɔyɛ yɛtaburo kɛseɛ bi ɛtɔ nsuo gya yɛda asɛn aka butu di a nananom adaworo ma wɔ ha yɛmpagya da asɛn ɛkoɔm a yɛmamodue yɛsu yɛnie akyerɛ nhyira ɛnɛ bɛrima sɔgya man yɛbɛyi na yɛde a ɛne taburo no ɛnɛ tɔfe nie anɔpa na ato yɛ ne abese no wɔsi apa wie yi owu akyi ayɛyie kɛseɛ bi ɛwɔ hɔ na nananom wɔsi ampa yɛmfa werɛhoɔ ɛnna akyire yɛbɛgu na burum kɛseɛ ka ho de a bese tɔ yɛnum ɛsan sɛ ne yɛ werɛho na ɛso akyire nkonimdie no yɛbɔ mmɔde akyɛ ntɔfe yi ɛnsi wɔ bibia so obi yɛbɛgu bibia no ɛne ɔsi ampa ɛmɛɛmɛ yi mo nso sɛ sweet father biem mo nso sɛ sweet wife ɛprɛko pɛ ka ho na ɛda mo katena mo so a ɛyi ayɛ aka ho water provisions rice pudding maka ɔsi no sugar no cholesterol ɛno so yam so yɛ brown sugar ɛka ho ɛmmaa brane yɛadeɛ nyinaa ɔbaa yɛ abra fie wɔsi wodɛ mo fie a ɛka ho di a wɔsi hyɛkyere ɛka ho miloni coca oats ɛsoso ka ho amammerɛ ne amaneɛ ɛka ho lipton ɛka ho yɛwie yɛ jam ɛka ho corn beef ɛsoso ɛka ho sardines ne gyina ɛka ho wɔn si nana mmɔda ahoroma yɛ gumafoɔ dɔm a ɛbɛdɔm ho ɛnyɛ a wɔn bɛwo a wɔn nyinaa no ɔbaa adeɛ yɛ adomu na sɛ adepa bi kyi a yɛbɛkɔ asɔɔbɛn eti yɛnyɛ yɛmfa nsom wɔn ɛnka ho kosua ɛdi akyire yɛsrɛ ɔkɔɔba na ahema sɛ duru juada
na so di odwan kase eko fie ne ye de sra de ye fo odwan esoso ento nchen na nsusu ye momode a na ye no akosua yi na ema nyina ye mfa bi enka obia ekatena maso ye nka nchom se mo ye bom ya bona adwumom ye mene ento ye yam ni ya ise ye mfa yenhye ne yam ye ngo entima di akire ye be che e de ama obibia na se woto obo ase na ye odabua o de kata ho ne ye ho sanye oba na oba ne na adwumo koma ensen mo bentranic na yeren mo eka ho ye de aprema for bag Ghana must go ebiasie emma ye mfa ne nyina ngoma atente ben ohene eso ho hihye do deputy eka ho ye twan woni sika wo se mo men o ka anya wo se nkna kwa awa ye se men twedwan emma se ye firi nkonwa fiem ye be ware ye na nan mo bodum sie gu ye so am ye da tete mpachi so na ya kire ye se ye mawafo epapadia na nan mo ye nhwe emma na chiame afeni ye be soma no se juada yase echi ye kope odwan na ye pansai etu omo de omo dwan afiri Burkina Faso ebedru ha awoso yi ni babukali edi akire osomo odwan kwate ahobrase ni awoso wojo ate se ya brefi enne na krafo odwampani enne kohwe osra na no se druju ada amada woroma amamra ni amane amode beye na enso moja no enna ni Yesu moja kremo pani esososo a owom oye pene malam yemfo dwan mu mai ma no na se wotena so na okoha na okasa hala wa kubadua enna ni hira ene nkonimdie eni akire ye gina ho a na ye gina ho ema oba kokodufo aye bonidin ono so na busua me pa che oba Felicia Dwomoh bema akosi eye na yire no na busua ebaye ekita omunsam abusua edi akire ekita omunsam wo pe ba ko oba eye aduenum na chese 5,000 Ghana cedis 50 million omo wie ye afena mata ono soso ne papa eye bafo asasi jima ne maame emunyina abusua nyina wom se yasepei wonti ena womma George ye beida tete mpachi so enhira bi wo ba bi bedi wachi omo kitom nsam 60 million na chese 600 Ghana cedis esan eka ho na jubi kete odudu wabiribie ono so asuna ba ayebodi amamponten de hye ono so na busua ayo maame busua papa busua so kitom nsam ope bako adua woche eno so ayam so ye bieye eye be mata chi kokodrufo ye bonidin a enatachi woso maame firi mu nsam body a wabo wotika kura enye yie okita ne nsam ope adua sa eno so sadi atachi e kasai enso ma kokodrufo ayire no mo omo wieye omo se ma ye de kunchire ye bre ye homase ye de tirinwi atwitwiri ye kunu monase ye kunu akonhoma wasi so ye de bisoso ye bebusam ma ye de yensa eye atwuma etu mu kita omunsam ope edu aduasa aduanan aduanum aduasia aduason aduawoche aduakono wo na nanu ye moye nsam mama kokodrufo obosi ni oma we nyina omo de ka ho okoma ye hye mobo se nipa ye mfa nche nanso ye de nipa som nipa eti nipa a wo so ani ma nyina mo somfo eye mo ade nyina oyoko eni asene ba ewrachwa frempon manson adakabre sede me ye wo mo chia me di ani mo se ye ma mo eni hwe eni tie enkola ni nyina so ye wia ye de wo mo nyina esa ehye ye gina ha ema kokodufo ya de nyina ye bentronis ye na workers anopa omo bai omo begina brand omo besie omo nana omo ye bibia ka ho omo se agya bebe ye therefore akoko nyansanie enne wudidi man bi so yeso wona kekambo mo me nyansa otokin solomon nyansa wa kire ye se enuro ni nuro kambo ma aduane egu ye fie ye beto wudi prekope na ye ya fro Joseph eka ho esansa aduane empa ofie diade a omo kitom nsam ope ba ko wo not just 100 million 10,000 Ghana cedis said ye no do bribi o workers eso ekase and so sika ye kan ni na bomom no mabusua e be kwakosi eye 450
50 million. Okay. Okay. And share and it's young country yes to say yedana say ekaho yedamase. Na Dwomoh Bentonis and the Madana Uti and Chai and a Dr. Ernest Akwasi Apia. Dr. Ernest Akwasi Apia. See you, Emma AMG Fertilizer. AMG Fertilizer and the Power Ventures. Said your Dr. Ernest Akwasi Apia and the Power working here 50,000 Ghana cedis. 50,000 Ghana cedis. And can scan 500 million. 500 million. Na Dwomoh Bentonis so na tunianum enyina. Na Dwomoh ni de madana wutie. Ache and a crop ya santua. Na I just show him out Baba Sia send it to a Professor Momunjo to Quabre to Asia. Wow, Mame. Na I just show him out. Naya Santua will buy 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. And can scan 50 million. Wow, you are a boy Kusi over Canada. Said your boy Kusi work at 5,000 Ghana cedis. And can scan 50 million. Na Dwomoh Bentonis also Nanto Unianum Enina. Na Dwomoh ni de Madana Gusua at Judas Enterprise. Judas Enterprise will buy 5,000 Ghana cedis. And can Sikano 50 million. Na Dwomoh Bentonis ni de Madana Gusua at Nana Duminsra Natra Dahine. Said the Natra Dahine Kenya 1,000 Ghana cedis. And can Sikano 10 million. Nana Kwame Edusai, na Kwame Edusai Chada, Ninia, I don't know, said that now Kwame Edusai can 1,000 Ghana cedis and can Sikano 10 million. Wanda Abuja Aine, said that now Abuja Aine, Nana Rafa Kenton. Amwa working 1,000 Ghana cedis and can scan 10 million. Governor, their governor working here 2,000 Ghana cedis. And can Sikano 20 million. Nana Yim Array Ababio, Asuna Pepper, Nana Wampan Wasam, no didn't him dear in answer to the clo, a man net trader, twice said Nana Yim Array Ababio working here 3,000 Ghana cedis. And can Sikano 30 million. Terry Nana Dwomoh Nensonom, one by 4,200 Ghana cedis. 4,200 Ghana cedis. And can Sikan 42 million. Yada no phone na ase. Dache ire na Bentluta. Said that dache ire na Bentluta can ye 2,000 Ghana cedis. And can this kind of 20 million. Ama Santua eno Abuajua. Ama. Said Ama Santua eno Abuajua. Mami acha. Dwomoh Kacha Bentonis in 2,000 Ghana cedis. And can this kind of 20 million. Dobrik Anani, the make agrochemicals 1,000 Ghana cedis and can this kind of 10 million. Offer Edu agrochemicals 1,000 Ghana cedis and can this kind of 10 million. Now, Tosh Agrochemicals, 1,000 Ghana cedis, and can this kind of 10 million. Prostar Agrochemicals, 2,000 Ghana cedis, and can this kind of 20 million. Beno Agrochemicals, 500 Ghana cedis. Papa Oma Agrochemicals, 1,000 Ghana cedis. Nanaya Gambra, Wane Nabushia by 7,000 Ghana cedis. 7,000 Ghana cedis. Over now, what said Frank Otu, working near 2,000 Ghana cedis. Work catch up and turn a kinono. Medal to money, Papa. Anom
Said the Major Dwomoh, the Papa Nom, Kenya, the Papa chicken 4 by 1,000 Ghana cedis. Can scan 10 million. Major Dwomoh needed by 2,000 Ghana cedis. Can scan 20 million. Was charging for Nairi and then the by 1,000 Ghana cedis. And so charging for Akwesi Dwomoh and so no 3, Minas 3. Kwakudia, bank fitter, Kwakudia 500 Ghana cedis. Aguna oba 100 Ghana cedis. Said now to say no one of mame air cannon 3,000 Ghana cedis. Dwomoh, for classmates, proper college, the year 1986 and 88 year group, 86 and 88 year group, brought by 2,000 Ghana cedis, and can scan 20 million. Lawyer Waffle, former Ghana Bar Association President, 1,000 Ghana cedis. Obin Agrochemicals, 2,000 Ghana cedis. Kumak Agrochemicals, 20,000 Ghana cedis. 20,000 Ghana cedis. And can get 200 million. Kumak Agrochemicals, Mentone Sensoso. Kwabra Agrochemicals, 500 Ghana cedis. Said you put your clothes for Emma, woman, a wool. Metro, but your clothes for Emma, 2,000 Ghana cedis, and the Metro. It's your Bushan, Metro Bushan, and put your clothes for Emma, 2,000 Ghana cedis. Ernest Dwomoh and Dwomoh would say, Pemper College, 93-95 year group, won by 2,000 Ghana cedis, and can scan 20 million.
Dakis Agrochemicals. Wadura Wachi Ayama Dakis. Akwaba. Sabrei anyome and so more and no mukunumo and mawa for the mukunumo Sabrei anyome baby Marco Quadru for Bamauto Yabra Ficoto Betronic Aire baby Amuobia Madauroma Joma Mudu mukunumo Yebisamo Emma baby Omobia and no more. Aha, Samomo. Adia Yamo baby Obaya Breficoto Opejanimo Omudo Mukuno. Yes, Ramo, Madauroma, Masamo, Madauroma. Emmanuel. Imagine Sadia Bama who go do for Yadia Santa Bama. PK Boatin Bema Ekasa Extra Petronic Obaya Okitan and some Kokodu Fue or Piba Kuba Henai 4,000 PK Boatin Bema Mo Ejumi Emma. Dwomoh Emma Sabrei Ajumna Koso Sabrei Nana Sawan Sai Pejan na Emma and the Pejaye Musu Brakope Nana Sawan Sai CM Fasa and Fensiano Wadauro Mabru Wabema Sabrei Wadauroma Sadia Achoha Era Bema Egasedi Wase Asaya Nidia Sabrei and Megina Pegemu Abrasa one side Jera Opejanimi Diewonimusa Enumasa Ebuasa Oti Emano Emfesiano Sabrei Emano Emfesiano Man Boy, he need you now. Who said he need Bentronic? When they bear my church, I bet. Munina, and that's one sign someone can say, is she on a prayer? Sabrei, Mufesiano. For top from Kete, a job clock. Sabrei, Hemai. Man, you rubber pono, you rubber pono. Mabru, Mira Sequamontre,
Ekwamuntre. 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 Madauroma. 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 Aha. Mabru. Baby anso ewo bia. Bomuni wo bukuru no. Na yewura bishop. Yesramo ani di abusia mesramo ensuo ni nsan aye abusia adia ekoma yesramo ani di emu meses yesramo abusia ensuo ni nsan aye mudi abonda woma ya de kansa body ya ho mesramo meses Jera Nasa wansa was one imagina Yasa Sabre Timema Mumpeja Mumbai Yes, Ramoni Dio Oda yo Ekwamutre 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 Wadadieda Mabro Mabru Mabru Wadaye Oh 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 Oh
Maburu, a Pamutre, or Dadiada, Maburu. Nana Kwame Pontius. Said Nana Kwame Pontius. Mr. and Mrs. Amo Godfrey. 5,000 Ghana cedis. And can spend 50 million. But when it gets so. Otu for chief protocol. NASA, you know, 2,000 Ghana cedis. 2,000 Ghana cedis. But when it gets so. BG Agrochemicals, 500 Ghana cedis. Moses Agrochemicals, 500 Ghana cedis. Accent Enterprise, 500 Ghana cedis. KIA Agrochemicals, 3,000 Ghana cedis. 500 Ghana cedis. KIA Agrochemicals, 2,000 Ghana cedis. Dekis Agrochemicals, 5,000 Ghana cedis, 5,000 Ghana cedis, Dekis Agrochemicals. Bulldog, Chumbarimado Cross, Wawane injina natapoku databa. Wawane injina natapoku databa. Wawane injina natapoku datahine. Wawane injina natapoku datahine. Nana Kwame Pontius. Nana Kwame Pontius. Nyamishan papa. Maria Fia Babio Sawansa. What to Bono Oba? What to Ajanu Oba? Abu Sadio Fanukra. Yes, I will say. Yes, I will say. Akwama Udimansam. Akwama Udimansam. The one and the only. The one and the only. That's what that's what. Yes, Susika Kwadi Kurmesa. What do you know? Yes, I will say. Now we are free up for maybe a sawan sign. Yes, since he can't go when you could measure. One of the leaders who saw this one to support us war. Now we are free up maybe a sawan sign. One of the young Saturday of a show. Baba, yes, I will say. Yes, I will say. One of the Colombo of a show. Now we are free up for maybe a sawan sign. Now we are free up for maybe a sawan sign. One Bama. A quasi person, a quabo dimension, a quabo dimension, a quabo dimension. Probably my no, one over probably mine, I have probably mine. What and then the cheddar.
carry the man I would say. Dr. Boris B, 1,000 Ghana cities. 1,000 Ghana cities. I can scan 10 million. Dr. Boris B. One million of 1,000 Ghana cities. I can scan 10 million. Right, my Babuja. Maybe a second. Saturday in the banner. Agrochemicals. Said the PM Agrochemicals work in 5,000 Ghana cities. And can spend 50 million. PM Agrochemicals. But 20 cents so